Abusiane Juada General Bosumede Tosudun Sia Babia Wobia Yamo Jomo Akwaba Yada Chedi Amponya Nkrompo se Sanyumre so Kachemada Bujemoje de Mofusane Yanti Atin Kaboni Bia Numpe Etiocha Numpe so na we de teta we de so a Odonfo no de ekoba da Yenim so de ase na wotwefo frase fefefe se no kwan bia so de ode ebekwa wie pa Abusiane sama ekochi brema ekobata ye twa krenke wo mamuni amanfo nkro so a Mompetrepene mpatra pamagia tum and ya kekesi eni ababia wo bia na nwumre ye ba ne dia ba besomo ensam ne do so pa na poso ni IGP dia todwa se aposifo no a eja eto omu fie no enne ne kire ye omu hwe so mbeyi omu nyina afi ono mo apeba bi foforo do omu akwakoso ye na adum judgment ko na hwemu kakra dia ba ba to dwa dia fa ja hye a akwaso wa promo asiama posini wonu na yire ne ba wono afi na abusuan tete ba ko abato so mpa fam nsentwe fa proso chese ye papa ne ma men mo pension fo ya omusika ya kwakokamu no yeso mu lezo mu butadwada ebei omune kenufriata kwakohia yam ewo finance ministry honom minority leader Raul na Idrisu nasi aban no was sa debt exchange program yi aban na paso de ba chenchene atwan no wanya hwe yi ansam we be mabaga na no enya asem ketwa ayume so ntete ba ko abato so mpa fam nsentwe fa proso chese se de yanom ei petro no ma chance o mu tutumu bie wo petro ni diesel no ahyase a ese kosuru bie ebo no na yedi nkomo abusa de cropot yesienti a petro ni diesel boy ne asaso epegya ne mutse yi National Cathedral Secretariat and so the crata be appear jadia fan nay. Yera some or could you to a black one and some be or the about to social media no swa agent and Hannah. I was saying you may see the two fans phobia and Daniel de Marco few months Montetia about some performance and for Pronson you rich say over down phobia kind etwitwane papa our central regional baby awada agichidi amponya nkrompo ne bebemu Yabako appointment tomorrow some yasaka trust our phobia nyakasa ma bema no anyanto boase abusia wakum oba no wonkoda na nimu a asam no akwaya ahmetesem abuzafo we ni afoforo pini akekese ne ne sekase ababi a wo bia na nwumre ye ba na ye de ababesomo ye ka mo sekase free Sompa 93.1 FM so e wokumase ene ne mpotemu no ebebomfo mpa na twa pesa dada no ho yachia akwakofa Sompa 98.9 FM so e osunya ene ne mpotemu Sompa 98.9 FM so osunya ene ne nkwado adwenche no nsusu obetimi de aba wabra wo kan we social media platforms awdo no nyina so oko Facebook wa ahaya Sompa 93.1 FM Facebook Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana yeri aseda ema eye enyumakwe 5G drink abusia one maso mo se twetwe wo pa drink papa ya hoden wo mu ababoa wa ya 5G Mizo fruit juice no so nie mango wo manka wo pineapple wo apple wo de wo pa biada eye mizo ana no memo me yamfra to fomu I was 0246 270 221 0246 270 221 nemom shanen so and some draw de bana nyina da se wo pa bi no akenkan ya www.sompafmonline.com Yadamu live ewo Facebook or YouTube so aya Sompa TV wo benya ya no ahwe wo ho anuanu mienu aya som enadwo numre yi eye me akosia ajewa akode boate menemenu nana ya bo amalibia boga ensemini Abzafo ya shase de free post ya dwuma na tena ye ne de makoyem papa George Akufu Dampare IGP na tena ye munyina ye musam de da rehosam a ato my Ghana post ya dwuma no tituru ni aposi fe wa santemantema se wabra omo police barracks baako a ewo apromase brono baako ewo juso abato mpesu ya so ya ja domi abra ne mpotemu fo hono a na yes aposi fo no guo no barracks kama pa ye ni madu cropot ye no na juesi ye be du baako mpemu ekobo be dumienu mu honum ana abusia yesi jato fie honum ene memamuru woni ana gufie honum nyina oma woso mu dwane oma na wose pe baby gina no mu dwane no mu nua baako a ye fe no ousu asante bafia wodi fie be duasanum woni na yire ene ne ba akwada no kra no woni be 3 months ye ntete kyerese woto akwada ne din na wotwe mienu kra emai abusia se ne gya no edade buruburu sa no wo
akadem ho no mo a omo pono omo bia emie enti ne kesa akwa edene se bema bebo awram no akwa yi omo afiri ho no mo enti mema mra na akwa ni da so no ne nyina akwa akoto Ghana National Fire Service for se jankom beba na omo aba besoso ne ma no na omu nua owusu asante ba fi a no akadan ni mu a one na yire ne ba wodi ba busu miensa otu ne din 2 weeks kura ma ye na nkoma akwa yi wonum eja wonsom kakra sa emra aposifo ba ye we kura de Fire Service for no ombedu ho no mo a omu nua no aposifo omu no mo kabo mu a omu kutakuta ejenum edumja no omu kwa no mu nua owusu asante ba fi sergeant a wadi mfie aduasanum 35 years one na yire ene akwada ketewa no 3 months ya otu ne di be 2 weeks ama ye no woma ahye grebu apane akra no woma amfa bi wodam ho ne aposifo wo Ghana ha sei tituru ni asantema se de woma ehuna Sompa ena obi bia oni abrantie eye sergeant owusu asante bafi enya twaka de obi edi ne ho adanse sa owura no adwuma ye so ani obuade echese seni osi dwene nipa ho no ebura dwene ene ntiase so abusu asaro ho semisi ya ena nano pay IGP Inspector General of Police Papa George Akufu Dampare atutu America okọ honom ne nuanom okoma omo ya akọkọ chechi wo more efise basa no nyina chese hu arehwo omo mususu omo bobna efise omo nua omo no adi posi e wa santema sei ba fi di posi wa santema sei nyene ne modemmo ene se ni osi eti nanim fa se ni osi epeni pasem no obi apenasem etene chese omo nyina boto a chese a omo keka omo ho nkeka IGP ene ko ya police officers wo fi onum okochechi wo mure abusu omo ade hye so atoi IGP koe ekochechi wo mure oho ne wo hye se nani kine ya omo nyan hyehye na police officers na omo apromase wonum no omunyi nyina fi wonum emfa nko ba bi fufuro na emfifimu bi esafata bia se nipa boni bi ene boapa ekotwe jatu fi onum emehye owura no ene ne yira emfifimu bi esafata bia no womo enye emfasa asem no. That we want to express our heartfelt condolence to the bereaved families in particular and the rest of us in general, because the bereaved family might have been the biological source of our brother, the wife, and the child who passed on. But the social family, which is the police service and by extension the entirety of the Ghanaian population, because it serves the people of Ghana, we are also affected. So as we commiserate with the bereaved family directly and particularly, we also extend the same level of commiseration to our good selves for losing our dear ones, who has a lot of life in him, but for this incident. We want to just let you be assured that we'll do our very best for us to come out of this situation stronger and mightier. And a few things that we are doing after having discussions with my brother, the head of the fire service in the region, we have looked at it from the technical angle. The investigation is ongoing. There will be a joint investigation between their good self and ourselves to find out what exactly happened and for us to be able to learn the relevant lessons from it. In addition to that, because of the fact that it happened within a set of blocks or flats, we don't want to take any chance. So I have instructed that all the other blocks not affected, we are going to have to evacuate all of you and give you a decent place nearby so that especially other schools are reopened, the case will not be disadvantaged. And we are going to work on it now until we get to places of comfort and places that you are also happy to be. Whilst we leave this structure for a complete assessment by structural engineers, by electrical engineers, and all the other experts who can have a very comprehensive examination of the situation for us to know what needs to be done to improve safety within the flats for you to be.
Abusuanti we papa George Akufu Dampare IGP ni yetene kan we yemra na wakonu nuanum nkuma police officers no a omote apromase akwakochechi wo mu re na one nuanum fasa so esoso akọ no mo ede omani akwakohwede akoso na wo so kwa abusuan a omo ede hye soso ato ekochechi wo mu re no de sansam itudwa senani kine ya police officers na egu ono mu nyina ye ne ho kan ye ne ho anka omunyi obia ne abusuan fi wo no mo na fimu asafata enkoso na busuya asam ne ba asaye no yekotie be for professional concern a ono so etu yenkra efri asantemantem ase kwamredu ajimje ne din hu jimu a wokọ ehonum na opie ehonum no emra asareho semi yisie anadwude suom be 11:30 no a yesi jane to ofie honum no wo mo atutu amerika ba honum bie so mo ba beboa posifo no ama mo madum ja no ebinom ene ye nua kwamredu edin komo no mo nsem mo bo so kakrani me besra madam for wa na umachi no somewhere around one day about yadana it is obiti mu say ja ato ha nti yes sorry because ja ato ha nim say baby e wo no na ja ato ana say himfa so we quickly woke up say yes ye behwe baby e ja na to na epie ye bedu ha na che say ampa na ja ato ha e hye na enya asem ketwa na from omo ebeto no mo kan say ja no started be around 12:30 na omo no sa time no sorry ti as in say started earlier no they can't tell but that is when almost witnesses say eja ato hanoma almost free from man for bar around nti they want to say a dino a friend is saying one policeman on any ban dim nti eja na yes ano I think he made some calls free from man for bar obedu ano dana lock ya no muntu mi enye dey into me yes so unfortunately we couldn't help him get out. Omudum Jani we no in the body or my media. A police barracks to send them ya nayada at midnight today. Say unko night obeda. Inti ya daho me cry them my husband call night me name ba baby ne daho. Timiti de no me tise bibi yes omu Yusufa ye ntina me tise so ntina I thought say bia ye polytank ni bi kra na apai ntimi di kan pie free bedroom e be hwe adekro timi pie na me hu se no eye eja na esi ye building so na me se wura mu na me kofa me ba no e pie ye timi pie abontin na me hu se bra no be fi dan mu ho no ene eja ne wa e hye enie bra ehia nkasa ehye no mo try mens no mo fie ni try so mo be bup mo nani na nka bi kra omu ikro matini yi na pie nso don na lock omuntumi nya ho hwe na fire for buy a ombedum ja no ye bie na chese bra na ne rene 3-month baby o mahye o central we find say from 35 to 40 there obetumi anya me fan say na we no crown be man be chain na on chain be brace so bet me group age eno na mean to me interest say okọ 90 a so okọ 90 a Saturday na nwumre no be ye adwuma to Sunday anopa enti Sunday anopa no pon around be 12 Sunday no enwumre no de onko obe start morning na Monday enti me when is no 90 wako the night shift aba efie Abusuanti police officers ni bia wo mo ete apromase police barracks ono mo a sare hosemi esiye na yenua kwamredu ene omudi nkoma na omo so echeche ne yekoso pa anadwude suomu ebesi ena no peya enwumre ye ka ho asemi abusuan ye mo bossa asemi ye ne die chiri bifra to bia no yemfa enkamemo yada so agina sara wosamu a esiye na ahomache ya de baba chi ne na busuya Ghana National Fire Service dum jadwumako no warma yenhwemu de ababa tudwa na hwemu na warma ye no ye niani mu hwemu a efa apromo ase posini a wanya mfie no aduasanum sergeant owusu asante ba fi wanna ho kane ne ba ye ne warma chi na nanom ewonse de ho na warma hwemu no kakra ne kire mu se wo hwemu pa no abia ya na warma da no ehwo pote ne gya no hyase na obebi sase ede ba de pa na beba ma posini a ne ho so gina ne ho so mfihye aduasanum de agya enka wonko akire peace ha na agya to dem na wantumi ankonkoden
amoa wo yere no ba saa de ano den na eno na dum adwumakuo no kire mu se adekode apote nam so ema ne ba saa de nya de nei won matumi ehunu bie asante montemo kasema for de madum adwumakuo no do3 Peter ade won so mpaka se bonkomo ekire mu anamoto sonko a ene wo so edigu akwan mu yewo baby a incident ni see baby eja no etoy ne wo me ne regional commander wo ho se a ye gu ene ye investigating team e wo ho a ye gu so a ye nhwehwemu no to establish the regional nkasa e ba ye nti se ye nsa kan ye be mama so ase police omo residential apartment they were around that police quarters na oba ha abronsan ne miensa baako bi aye 2-story structure. Not just say our 3 floors, our ground floor, first floor, second floor. The abronsan etwaso miensa anabienu mekanisa na ejano to emu baako second floor ne janitor na spread it through the floor no affect 5 apartments are a floor ne so. Inti senam di kanka the dino 2-story structure. Ground floor, first floor, second floor. Floor bia 5 apartments. Ena so. Inti the muno second floor of one of the structures affected 5 apartments no floor ni sunya. Ye bedru on there na afa floor ni in the boy mode edum no preventing from spreading to structures na akano any other adjoining buildings nti anko baby floor na so na edum no was second floor ne so one of the structures no second floor and so nti ono no edem na eja no start free na affect other floor no unfortunately ono no ene ne wife ene ne ba entimi survive na esoro ho no omonko ana na wo hanase na nipa bi mu kan wo mo ho sena medi kan no floors every floor 5 apartments ntina e bi kan ho a wo mo nso wo mo dem but wo mo no timi epie abusia wai aya santamanta mokasma for the madum adwumakuo no do3 Peter ade abusuana ni afa nu abeka ho aye ka wo se Sompa 93.1 FM enwumre no nsia kase ana nsamra bia wo bia na egusu ye de ma style bia no wadwenche no nsusu obetimi de ababeka ho wabra wo kan ho ye social media ye platforms ahodo no nyina so uko Facebook wa aye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu ye no o de totu no ma egusu a ye beka kasiene mamu no yebekenkai ede amamu yento aso ne yemfo free sare hosemi ho na yemfo enkwaja Ghana yesikasem ene ne ntoto ye ho abuso mani musam deda sesese papa ke no free atane mampani na nadu dan kwaku for the yenhye ya yede o my Ghana ekwakoma IMF fo no ma ababe ntoto ye de amaye sebeye no ma yesikasem ebetuto ye de amaye na de ba kwa IMF mpanimfo hwe ne mo so my Ghana ye beye ni aye ni ya ansana so mema ye simple na seteku ababe boye emi esika sema CPS ta eno debt exchange program wa aban pese bondo abomudo musika akwa ye bond ni ade ne ho mpempra wade aban sika wo so de mama wonum no aban ne se da bia fi wo ntimi ntua watua kra ne ye bia next year be 2024 ene ne 2025 num ene obetima pesimpo na se teku bi dia ma wonum a watimi ade ama wonum na abusu ofifi mu didi mu ba mu hwehwemu a sa bondo asem ya ye kan ye papa no pension for ya mama no pension for ya mere wani ye nkokora no makọ pension no a omo simpo no omo taku omo de akwa to bank no ho be kapa o plus kika ne mesi ani a omo ne number 1.3 million ya enye sika atoa nipa omo sika akwa dimu no 1.3 million and am so no omo ye nsamtwefo nhye ka che mampani na nadu dan kwaku for no ofa se kano free ataswafo a o sika sa no ntotu so omo pene to empene no a enu juada na ne wo bia no no mo akawie ayoma firim ayoma sinchen anye so omo de omo kete omo de omo gere omo de omo nsuo omo bobo omo sapo no omo semna e de omo kiti nyina eba finance ministry honum kenofori atase wontu a ene omo beje honum aboso Dr. Edu Ananianchi ena sa pensioners bond holders forum okasa edema ne nuanom na se ne osibobo ne nsam so fa ye kakrani ye tiasese iya ya ba pension no de wele omo ye hoba ntini adwin sa ebia omo ani na efie omo gre ne fie omo ani am so nti adwin atwe aban adwin abaso se de waya ba omo a ebe ba pension no onye ma ye a ye so ye de wo pension dada
The once I work on last week, Bernard Chairman, or China or Chi, and any minister also, Yaman Crata, I say, but see, I didn't share. I knew you grand or in Senate Juma, one and Sano, and 7 doors. It's why you grand can and try to say one or 9. A bunch of share out the actual young fat, young boss of brand of a baby, and Naka, whatever we put in Asia. I have heard in young crazy asset, a name minister, not in Shia. I don't see if you are not a draw, Crata, say at the Kakoma, if you could have been a woman more, or months to be a pertinent, I will marry nay and she if you are not ready and crater, we don't so as a car over there, and then the actual crater, and I will say, the idea, this idea about true minister, then you know, I actually president, so no, it is our petition, no, the crater to so come out, so I'm okay. Abusuanti we your penny edu anane entwi wona ye convey na sana kwasi broni beka no e de ma ye papa ene ma menmo pension fo a eja wo mutifie wo mo esika kakra a wo mo dada ne kakra ban e peso de ne nsa etoso no wona kasa e de ma wunum wo mo hwe ni mu se nkosi juada de ne nkomo bia wo mo ne aban de no abia tiase no wayi wo mo sinchen anye sa de a wo mo siso wo mo kukuru wo mo kaka nyina finance minister Kenufriata omne ne beda edware asore edidi finance ministry obusia we entity a yetete di free bondo nsensem no ho abusia another duan sancho for shamude be koso awo maga na mra shebedofie dom kuma no ba no dani ye wura haruna idrusu one dom na friend sancho for trust ewi asmade ba ko a ya pa ne se nipa edigidie wo do rehemu ebeto aba ma o sabra bedi won manim na be kwa ko wie kire no asa wo mo to aba ma wo no sabi o betena konya so wi a na abazo o kire won mo sa wunim de esene wonom wo kire mu no de akwa akosi se nei aba ne hyehyɛ ya soronko opeso de ba eya debt exchange program no ankamia se o ma gana de nipa dodo no na ka setia a kire se de akɔso no won mu mpotom enti aba ne sesa na dwene na so de akɔ bia no mampanyi na do ene ne finance minister ene nkaye no asa asam no one maten so mo nte chinchina atwan bi ene o mbeso mo kyekere nneoma ere so aganafo na wo ka no de akere mampanyine se nipa dodo adwenkyere eho hia pa na se ba akofo wonko aye chinchina atwan tintintirinti de amenko ameka na wamuo ene de akaka ho a anhwe yi amamuo no beye den de amampanyine ado na mso nti no wo ka de akere aban no se wonsesa na dwene fan free agina ye sonko a wo peso osie no anya sade a enya de a wono ankasa ebeboa na mamuo. We in the NDC, a minority group, calls on President Nana Addo Dankwa to immediately suspend the ongoing debt exchange program. It is already failing and promises to be a failure. He should suspend the initiative and engage in deeper consultation and allow for greater transparency. The initiation, adoption and acceptance of whatever remedies we collectively may agree to in order to save Ghana's economy. He is managing the Ghanaian economy as if it's just some private entity, without borrowing the US from Atu or Samu. He is now the leader of Mimfango government. This is the first time in my life, public life in parliament, that I've seen a president so disrespect public opinion, and he does so at his political peril. It is about people's lives and livelihoods. The exchange program has led us to total confusion, rejection, disapproval of the initiative. The debt exchange program is a risk, major risk to financial institutions and to insurance companies, and now extended to individual bond holders. Our banks and other financial institutions are still reeling after the famous financial sector bailout. The debt exchange program will further exacerbate the already perilous financial sector that we have in Ghana. They offer employment, they provide support to the private sector,
and they provide support to businesses. This is at risk. The last thing Ghanaians want is a total collapse of the financial sector by a government which went haywire. I watch no Rasha the Fiaba one more show, Maysa Casanso, or ranking member. Adama Don Kumano fa doctor. Keso ato force and one so ne central focus sai. A chrenioma who do pia was a buying at the Guaquin. Sisi Ghana, a car, amene. O mino ababi drum pom so a car ye de as o mino. Yen to me into Bruni say yaye bankrupt. Enye NDC ene kasa assembly. O minus wafua or her yensika senso te said ye minority leader kenka no. O her na koma bosika for 2023 year or the virtual parliament and nimna wajiatu. Se ne Ghana ye kamene ya yintinutia. O mampenye kufuado ajiatu sa. IMF4 and one who named Ghana Sikasem in ajiatu se. And someone NDC Amanyuku in Penny 4 to say your ranking member Dr. Ato Forsen, the MP for Bolegatanga Central Honorable Isaac Adongo, your minority leader, your former flag bearer John Dramani Mahama, Akafa Ghana Isika Samoa, Agent Srepia Eseno, Omaka Atoso say Eyampa, and the Ghana Eka Ameyen. Nenona Yebisa say a day and a asomai Yebidruha. Eyetitia. Omampenye kufuado ne ba wumi aban yi betena so no. Omo hu se bosia bɔ ho e wo mfaso. Na omo mfaso na no mani wo so no nye mfaso a oman Ghana bi nya firi. Ne mum de omo ene wo ma ene wo na busua ne wo namfo e be nya firi na no mo hwe. Enti omo bɛbɔ bosia no bebre basa amene Ghana ye ka na asa December 2016 NDC fra konyaso na ye 120 billion no ene etwem 500 billion omo bokai bobosia because emre bia na omo beko amanse gaso akwa bobosia de friend Eurobond no na e omo ankasa companies ene di animu ekoje bosia na ma o my Ghana eje ho commission and the friend transaction advisor fees. Inti omo boro enka egu oman so egu nchima so no na omo enye mu mfaso eno na ne ama Ghana ye kana kwa kodu mpompo so a yitua enye ye na hwe nsem a ye minority leader dia to Ghana sesi Ghana eto a yitua asoman ye gigini nyina ne ye kase ye de kwa kutua ye ka ho nsi ho ene ye ka mra so wo si yitua de friend of amortization na Dr. Kesa to Forsen wo kwamra shebe fia abajokwa one where se kasam so don kuma no fa one ranking member ya wodi animu na Ghana Association of Banks one mo do hye akwade ama commercial banks ahodo a ewo my Ghana mu se akwose saban no hyehyeye Metro Debt Exchange Program wo peso de ba no Ghana for do no abenya one mo ntiase no wo mo ne ho kwan se wo mo do mo nsa ehye nkrata bia ase we your shashronko ye kuo no nam soato Adiamane managing directors and chief executive officers one more commercial banks ahodo a ewo ma Ghana mu ekuo no kire mu sa shashronko no aban ne peso de ba no ewo mu efa ba bi ne babo ma Ghana sika sampa na so hwemu a ewo mu so dwumadi a won mu die no mo ne Ghana fo na die enti ade ba ko mba ye omo ba kire won mu die enya de on ba tena sa ye nhwehan ama sa de no asie enam so nti one more can dia kire managing directors and see was ahodo nyina sa sempora ko ba sesika kra bia bi abase wono anka sade ne nsa shakrata aban de bebre no ase a ewo so obakuo na mane anya sa no ono ade ne pe ade ne nsa shakrata se wa abrekuo ni nimu a asotwe ye safata no wo mo ade bema no na wo no fa sa akonya no so na wo maka se nei wo mo ne mampanya be de kire Dr. Alhaji Mahmoud Baumia ana mpanyefo mo kabie wom wo mo nim sikasem ya Bank of Ghana edimu tintimman akwakohia ni nyina no fa sa debt exchange program ni nyina ho ya won mo hwa ni mu senka enhye pi no ano aban ne betumi ayede aboa Ghana fo na won mo nyom ntiase na sikakra bia hodon so wo mo ho mekere wonom afei
one more can o masan so akyerɛ mu biem sɛ ɛmɛrɛ no na yɛ aban no hyɛyɛ sɛ ɛsoɔ yɛ anan dodoɔ no anim sɛ yɛ nnɛ no wɔn mo srɛ sɛ aban no ntwe nkɔ anim kakra na ɛmoa yie paa sɛnea ɛbɛyɛ ɛbɛboa ma Ghanafoɔ no a dodoɔ no adwene mu yɛ wɔn kɛsenene no wɔn bɛtumi anya wɔn ho nteaseɛ yie ama nhwɛmu mapa atumi akɔ soɔ ɛno na aka wo bia ma Ghana ban so de abɛkyerɛ mu sɛ deɛ Ghanafoɔ dodoɔ no ɛka no wɔn atie na so pɛm mɛka sɛ wɔn atwe na no de akɔ animu yɛ anyame yɛ adom abosom yɛ wɔ mu yi ne da ɛtɔ so 31 January ɛna wɔn mo kyerɛ mu sɛ saa hwehwɛmu anaasɛ mpo antiaseɛ apam a na wɔn hwɛ animu sɛ Ghanafoɔ dodoɔ no a ɛbɛte aseɛ na wɔn de wɔn nsa bɛhyehyɛ aseɛ wɔn mo wɔ bɔndo no ɛbɛkɔ na wieɛ na ɛnam so nti no aban no kyerɛ mu sɛ nnɛ asoɛyɛ a ɛhwɛ sikasɛm soɔ no nnɛ nkyɛ koraa wɔbɛsan so aba abɛkyerɛkyerɛ mu agyinayɛ sonko a aban no pɛ sɛ wɔsie emu anamontuo deɛ ɛbɛboa Ghanafoɔ deɛ mmoa yɛi ɛne ho hyehyɛ pii a ɛbɛboa ma ɔman no sikasɛm ne ho ntotoyɛ ɛnneɛma nyina ta atumi awie pɛi Tua yɛtoa so deɛ free saa nsɛm no ho no yɛde makɔ National Communication Authority twɛnetia ɛfrɛ ɔmo sɛ NCA wɔmo atenaeɛ na abusua ntete abɛtɔ so mpa fam nsɛm twɛfa prɛ so anwummerɛ kyerɛ sɛ Ghana Telecommunication Company Limited a yɛde anim sɛ yɛfrɛ sɛ Vodafone Ghana no mpanimfoɔ de krataa akɔ akɔdan NCA mpanimfoɔ sɛ company no ɔmpɛ sɛ ɔmo tɔne ɔmpɛ sɛ ɔmo tɔn ɛde ma nipa aforɔ na ɔde ne sika ɛne ne dwetire bɛwura adwuma no mu na adwuma no sa apagya gyina ne nan so bio na NCA mpanimfoɔ kyerɛ sɛ yɛtiefoɔ bɛka ahyɛ ne nso a afie atwa mu ne bosom a na edi kan January no mu ɛna ɛyɛ Vodafone mpanimfoɔ de krataa bɛda wɔn NCA mpanimfoɔ sɛ wɔn ayɛ nhyehyɛ wɔn pɛ sɛ wɔn company no kwasi bro ne ka ne sɛ shares bɛ 70% deɛ wɔn ɛtɔn ɛde ma ankrankra bi mu ɔde ne dwetire ɛbɛwura adwuma fi sɛ nneɛma ɛsesa pii ɛwɔ adwuma no mu saa bere yɛ sɛ 5G ne 4G sɛm ɛbɛ bɛyi Vodafone mpanimfoɔ pɛ sɛ wɔn yɛ saa nhyehyɛ no na wɔn ɛkɔ wɔn anim gyina wɔn naso ɛwɔ ɛyɛ phone ne saa dwadie ne ho dwuma yim ɛno nti na wɔ sɛ wɔn tɔn saa ɛyɛ shares ne de ma ankrankra na January no mu no wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn tɔn no na mmra ɛne nhyehyɛ a na wɔ sɛ wɔn di soɔ no ankɔ sɛnea na NCA mpanimfoɔ na wɔn esi pɛ no ɛno nti nteaseɛ anyɛ adwuma Ghana ban ante aseɛ ama wɔn anyɛ saa nhyehyɛ no ɛno atwitwe ya twentwɛn ne nase a ɛde bɛwura December bosome no bronya bosome ɛwɔ afie atwa mu no mu 2022 ɛna ne yɛ kyɛsɛ nkrataa asɛm ne bibia ɛne mmra na wɔsɛ totɔtɔ ho no wɔn edi so pepepa mpanimfoɔ agye atum ɛde amom ti saa bere deɛ ɔpɛni jo a nɔte na tena yɛ National Communication Authority a etwa ne tia frɛ ne sɛ NCA wɔn akeka nneɛma asiani ɛma Vodafone mpanimfoɔ a wɔn pɛ sɛ wɔn tɔn company no ɛde ma ankrankra no wɔn ahyɛ aseɛ ne saa ankrankra no a wɔn ɛpɛ sɛ wɔn de wɔn sika ɛbɛwura Vodafone Ghana mu ɛne Vodafone mpanimfoɔ no ɛdi nkɔmɔ a wɔn ɛpɛ sɛ nneɛma mu da hɔ nom sika dodoɔ a wɔn de ba bɛwura mu shares no hwan ne hwan ɛna taa saa adwuma n'akyi wɔn firi kuro bɛɛ so ne nyinaa ɛho nkɔmɔ akɔ so a nteteɛ ɛkyerɛ sɛ afi ɛnkyɛ biara mpanimfoɔ de ho nsɛm ɛba bɛto amansan anim nti sɛ deɛ ɛyɛ Vodafone Ghana mpanimfoɔ ɛde krataa akɔ akɔdan Ghana ban sɛ company no wɔn ahoɔden wɔn nsa agyene wɔ mu na ɛnam nsakyerɛyɛ ɛne afoforoyɛ a aba wɔ adwuma no mu a wɔn soso wɔn nsa agyene wɔn pɛ sɛ afoforo do wɔn sika bɛba bɛwura mu a ɛnɛ NCA mpanimfoɔ agye atum ama nkɔmɔdidie bi ɛsɛ fata ɛkɔ so yɛhyɛ mo bɔ sɛne tɔn ɛne wɔn ba bɛtɔ baabi a wɔn fire ɛne nipa ɛtɛ akyire nyinaa yɛde ani edi akyire de bi frato bia na busua yɛmfa ɛnkame mu yɛkɔ nsɛm foforɔ mu na National Cathedral Secretariat nso de abɛkyerɛ sɛ wɔn nam no teteɛ sɛ social media no so ne ɔkɔ so agyae North Tomra Shebajani yɛwɔ Samuel Kugye to abla kwa papa no wɔde wɔn di namoa na etutu adamoni ya wɔn nkɔte a wɔn kyerɛ mu sɛ National Cathedral Secretariat no atabre sika twitwiri die 2.6 million Ghana cedis ade akɔkɔma adwumakuo bi a France JNS Company Limited dia Reverend Victor Kusibuaten ya wɔno adwumakuo no wɔde mu ntintiman wɔno ɛna ne nsa ɛhyɛ se a kyɛ sɛ wɔn de akɔkɔma adwumakuo no na saa krataa no krampo no wɔne nam social media no so no ekyerɛ mu sɛ wɔn mo fa akwati kwan so ɛna de sɛ sika twitwiri die no ɛkɔ yi a ɛna mmara kwan so ɛwɔ baabia ɛno na National Cathedral Secretariat de aba ekyerɛ mu sɛ wɔn mo ka no mo san so aka ne biem sɛ asɛm na nya no korɛ
ente sa wa bia na sabio ya se de oni wasa hia sa no achia ne pa ebia na yewra sam wakuja to abla kwa opeso ye no waboa pa peso se won mu din enti no wahya ase a wo toto sa damoni no ede eba no na executive director Adema National Cathedral Dr. Paul Opoku Mensa one central for the home koma chire mu de wo mo so mo nim ede fa sa asem we hu. I think it's one of these the unfortunate sort of developments around this that we place from Putin. We always argue that issues of accountability are critical. I mean, so we can't trivialize those, but we also expect a certain almost credible way of going about it. That you can't peddle accusations without actually asking verification. First, we were the ones who submitted the disinformation to Parliament. We are accounting for the resources that we had gotten from the state. And part of that resources had been used for the mobilization of consultants, I mean the contractors. In August, we had signed the contract, we were supposed to pay them their mobilization, and that was part of the seed money from the state. And the state had actually transferred the money to the Ministry of Finance, but the controller had asked for some time to pay it. We had already kind of postponed this to the contractors. So a board member indicated that, okay, he could help us top up because we had some money, we could just top it up, pay the contractors. The controller had said, this was August 26, 2021. And he says, look, by the latest September 15th, we really should get the money because I think there was issues with payroll that he needed to do. And so August 26th, we wrote formally, I talked to the chairman that, look, we will be able to get some top up to be able to pay the contractors because it was a contractual obligation once you sign the contract to pay them their mobilization. And we can postpone that. So we asked the board member, and he says, okay, send the letter, the application through my company. And we did, which is August 26, 2021. And so on August 27th, 2021, the amount of 2.6 million was transferred to the National Cathedral account. And we actually got the money a bit earlier. So September 8th, we transferred the money back to JNS, which are transferred. And all this is documented that we included that because we wanted to really make sure that, look. Sompa 93.1. I was your way, a executive director at the National Cathedral of Ghana, Dr. Paul Opoku Mensa. 93.1 FM yenumre no nsia kase na nsa do bia wo bia na yegusu ayede ma won waje nkyere nsusuye obetimi dia baba kan wa bra wo kan wo social media ya platforms awodo no nyina so ko Facebook wa aha Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana waje nkyere nsusuye no de bia ho no mo a yegusu ayebe kase na mamu no yebe kenka dia mamu yefri National Cathedral enkomunim na yemfamo enko petrobum ya no mai sese de entity abato Sompa FM nsem twa pono so nwumre kire se petrobo no ahyase epagya ne mu bio ahyase ya epagya ne mu bio a na ekenim se petroi odu filling station na ka wo kwa akoto a abro so liter baako 12 cedis 40 pesos petrol no liter baako na ka abro so a 12 cedis 40 pesos and diesel no 13 cedis 70 pesos 13 cedis 70 pesos na ke so de go gallon mu a ka petrol 1 gallon na kenim se 55 Ghana cedis 80 pesos na 55 Ghana cedis 80 pesos and diesel so no 1 gallon na 61 Ghana cedis 65 pesos 61 Ghana cedis 65 pesos say ya tum na intumuno ne tie ni se petrol liter baako 13 cedis 90 pesos 13 cedis 90 pesos and diesel no so akwa 15 cedis 60 pesos 15 cedis 60 pesos into petrol say 1 gallon 62 cedis 55 pesos petrol 1 gallon 62 cedis 55 pesos and diesel so no 70 cedis 20 pesos 70 cedis 20 pesos we 1 gallon asem na making liter no yatum edi ababa gina petrol 13 cedis 90 pesos and diesel 15 cedis 60 pesos na kekese ni a open 1 gallon sane Ghana ye city asefa no a and petrol be 62 cedis 55 pesos and diesel akwa 70 cedis 20 pesos 70 cedis 20 pesos na busia eba ne say no pene Adams Yakubu a eja
petro hu dwadie ne ton ene si ye kwa akotam aba benua ayi kresi ya frim ayi from ajawe saboa gas ya frim ayi petro frim ayi diesel frim no wabene mu pa yene ne kodi nkomo kobusa sɛ de asɛm na asie ye nu nti petro boyi asaso astarte a ekukuru kosoro sɛ yi niama mmienu na yɛde ahyehyɛ no ɛno na ama saa increment no ɛba no first yɛ international prices of petroleum products akɔsoro kakra ɛne yɛ cedi no a depreciative fee the beginning of January, Ecosin, Ubehu said Sydney Shadanye Papa cost Ubehu said depreciated by 9.89%, and international price of petroleum products are through by 8.69% for gas oil and 2.19% for LPG. Sa Nyama Minu na ama sa increment in prices between 5 and 9% are project no urban. So see the yen to me whether sa gold for oil program no ebema prices no perform because I buy and transaction details and to abonte. So near betmaka any sa two elements make international prices of petroleum products any sa CD depreciation no. So share prices no the international prices no the same across the world. So difference you bet me who free sa arrangement where you supplier discounts no. Supplier discount no discounts are you open my fuel no in sa gold for oil arrangement no. Sign discount no bet me buying. So ma buying sa discount no and no bet me cushion and no bet me prices no above. But say see die mean to me and IES into me by what margin and influence by na sa arrangement way back because you need details no of sa transaction no see and any information say about 41,000 metric tons are back sign a buying to discount by na buying yen to me almost say almost receiving 41,000 so towards the end of this week you bet me who sa 41,000 wine no modiama Amusuancho Penny Adams Yakubu ni yetene kanu ko Institute for Energy Security sia where research analyst honum ena no no so chechire mu ne asientia sese petrol bona start esa epege ne mu bio nje say the petrol 1 gallon 62 cedis 50 pesos 62 cedis 50 pesos ena diesel 1 gallon so 70 cedis 20 pesos into Drew filling station honum na ja omo ka kire say ya tumu 50 na woto ne da no say wo de mano no obuna nuru ba bia nyemframa no wapompe dia ma wo usika no yeso ye ene wabu e dia ma no sesei ya sa start ya yetutum edio edio enti we ye a girl for omo new prices omo dia ba ne ene enwumre ya girl on the effective Monday 16th January 2023 enti petrol ene ye super XP run 95 no eno no 13 cedis 60 pesos 13 cedis just go akra de ejo mate so kakra o mate so 30 pesos bi go for ate so 30 pesos bi nti omo de no 13 cedis 60 pesos and a diesel omo so omo de omo je na 15 cedis 52 pesos 15 cedis 52 pesos into the total amount for ho a ebinom ton 13 cedis 90 pesos and ebi so ton 15 cedis 60 pesos girl ate to so kwanse kakra e di ama ye nti we na na kwanse di ane ya se ne wani mu no e ga ne wani mu no mom eso ti a kwanse ne de da ye dio ebeyi nyame tiase abusia kwanse foforo mu na waya ni hu hwehwemu bi e wasen fosu kroponi mu Deputy Director of State Protocol wono kro ya na convener de ma Joseph J Beni Foundation yera Joseph J Beni wono ho asam ne yaken papa yi ana di sa adwumasoya ma meka sa nipa ba sa premba ko ne akire yi ene nkronkron wotwe wagwakoya ni hu hwehwemu de ama wonom na Sompa ka se ko hono ne di nkomo de antia ama wahase a otusa na moyi ya problem no ye hu se eni ehun nsem eya de a eda nipa koma so ha nti e ma ye ne Cape Teaching Hospital enya nkutahodie ama nne nipa dodo na mpanimfo nkwala ema ne mmema aba doctor fo ahwehwe omanim ehu yare a eha omo dodo na nya nduro a omo de begu omani so dodo nso anya spectacles a omo behye a beboa omo makinkan mu ye betumi aka se nipa be 1006 ena omo screen omo eje Beni Foundation ena ehwe sa adwumadi we nyina ho na ye koso a ye dinkan hyase wo ewisem ene asaman ene nne ya bepiem ewo mpotem ha on the
the 6th of February. Doctors, I should say, it was almost surgery, almost 70. You almost Cape Coast, no, my almost surgery. Any the canea. Inti na ye shase efri ho no nipa omampunto fapim ejina ya ho ano chi no ya ne ade hye bia wo so koye wo mani ho hwehwemu enso edi nkomo Gusu na kakapa ye ba makoye kuya preacher no was mamra san afina acha sinza afina nka me bo kwesi kuma wase bo su no so doctor dey say wo ba be fanya ko ya na mi se me fita mantamanta wo ho me hu se wani dua na yintu adrogu so na ma me krata se o rande na basu body de o bere beto abedum ye ka se mi ko bi nkoye bi hu krata na mi sensa akra na do na mi yeskentiment Afeya assembly member ya wa sene kropon rakase won munya for Robert ya asiedu wono so tu akuafofo okọ efuom na ade bi ebo wani so na mo bi nkyerɛ sɛ kɔtete haban bi posa na fa gu wani haban na ankasa no unnim chemicals a ewum ene effected be ma wo nti ebia na haban no mu nsuo na ade kogu wani so no enam so ma akɔfa ɔhaw kɛseɛ pa de abrɛw nti afutu am de ma mo ne sɛ bibi biara a ɛbɛtɔ kyima wo wani hu no wankasa no de di kan onye doctor obi biara wo nkyɛn so no ɔyɛ expert obi tima kyerɛ sɛ odi we yi a be yi menti obi a ne awo bɛn wo sɛ den mu nsuo kutwa no de gu o mani so ni nyina ya de a aha nipa bebree nti lesre me maame no ne papa no sɛ unya ɔhaw biara wo sɛ bi afuom wani so bibi a benya bia ɔhaw ya benya bia no do anamo na fa kɔ na megidi sɛ doctor ana hospital ko ana beti decide sɛ fa draw yi ɛyɛ so duma a odi no ade a ɛbɛboa ono wonya for Robert ya wase adu ya assembly member ya wasen ekropon Yento aso yeguso ade mu mfimfi mantam ne yemfam mfiri asen akropon ne mpotam ne yemfam nko eye krobi efe ne se eye tufu kromu a ewo asen south abato mpesi aso mfimfi mantam no mu a na busuan reho sem nkra bi a emu oya aso mpefem nsentwefa babeto yapono so kire se owura bi a wadi mfie baduosia enum 65 years ya yefe ne Daniel Ensonwa onua sebi mpreduasa ne bema no ba atwese kan atenensa atene nine abusia papa ne da hono mo sa no wo twa ne nsa no so waye nsasini ena ne nine so no wate so ne nine so wate so ama eno so aba beye enansini na amanfo chese papa yi eja wo fi a yi ne nsa no wo twa so sa no ye we dia no di akwedi sam so abodam ya di sam so abodam ya bigo nipa na dwunu mu da hono mo a wo mo odam obede watwese kan no wati obi nsa so sei na abusua dansefo na wo honom we de mentoato ama me kasa nwakra wo mu kopi asem no so ekyekire mu sei de kire aposifo ene nsɛmtwefo ekopie ho me pe baby apensuo bi ahoro me ho nti madam bi betwam na me bisa ne sɛ hefa ne nsuo da na o kyerɛ me sɛ nsuo ni bi da ase honom ba bi nti me nkonkonko sɛ bi nti abra me fa de na me kɔ no na fe me san machi sɛ dwonso de minti me wura mu wɔ ase o masene ne board yi mo na ma dwonso nti me te sɛ no nkekam bi wa papa no fie ho je wukumi na me de me karahye o sɛ me kɔ ya ne ba ne gina no so a atwese kan a kyɛ sɛ de ɔyɛ ne de na no ɔden nti me so asɛm akɔ ho ho ne nti no menim ha no ba bia na agya me so me kɔ ho no ma me sɛ me ko defend papa no na sene papa no betimi a protect ne ho nti men kwa no so no ma ho odi ntimi enye tse bia nipa mienu na nipa miensa tese de me nso metimi aye de nso metimi ye ma papa no se bi ono so ne ho eye na yi kakra eso bisame na de tie no ni de we twa na nsa na to form na ni trim say no wa man design abisi na fon ho na ne nan say ni de no so we twa ma no so mu abie yi pa na ne nan we nso atwama eno nso atofom yi pa na owie odi aba na chi no na chi side nso atwitwitwa ne pa adaje nim kra abusuanti we ya branch okopi asem no so agya wo bɔ modena ye o se oduro na kyese papa no ne tiri ho de ne ba na design ho nyina de seka na design ne tiri ho de ama no abusuanti te kyese aposifo a wo mfimfi mantam yasemi wo mo abam yenua erika na ne oto yenkra de mfimfi mantam asemi wodi achi ne nkodi nkomo ne busa se akwakusi se ni erika fishiapa
I think committee Olivia Waga. Na boy nkoma e bodam fu o ma china na. Ene ade a positive a omo e won pipi mantemu am titu ene wona ade a omo e wo abra asebu kwaman kese omo nsa enso etimi aka ye nua be me a yesu te na adwiri mu enso eka no na ono ana ohe ya otimi idi ne papa otimi idi ni tani pa bone ko sem no ade ni no aposifo a ene omo be dia kwa odi san kamone no ene omo nsa etimi aka na odi san ni pa bone ko sem no he idwane ekokotete ade a ewuremu ne odi san ni pa bone ko sem na no odwane te ewuremu ne mum no aposifo a omo bo omo mode na omo he ese ade a ni pa bone ko sem enso ebetimi ano betimi abrase no omo ahwe ama omo nsa etimi aka enya be me ya no mfie no yesu se eduasa mienu ni di no kweku nyanko mago kweku nyanko mago aha ni di no enso eno ni ade aposifo a omo ewo nyanko ma se ahenkuo no omo etimi ahwe achena eni otre aposifo nemo ne papa no ana nyame ademo ano my idea nyame etimi de ho afofie ne ono nso eda abodo nko district hospital ono nso eja yare ha ehwe ese no betimi afa tan so hwe eyi bia pictures bia mesoma ba ye na elibia boga na eni enyan pa hwe ne nan bonkum no ate efu ono na so enso bonkum na ate sanso ana ne nsa enso baako enso etimi ate atete eni enyan pa che se enua be me se me ade a nhwehwemu timi ba ese na adwene mu eka ne dia mjidi mi yese asotwe a ose yede ma no na no de sanso hwe nipa bonefo sema ono etimi edi ni papa na wenyi na hyase ne papa ne fi efomba nti hwe ne nsa no pra na atena won se ne nsa no mo hwe ne mu no efi wo mesanse papa ne yekuni ofri efomba no hye a ne ba be me koku nyankuma gu ochia no wanje ne so na papa ne de obi kan se ogina ho no mo ahwe na odi nwura edem a papa ne hu de ya ne ba no sekan ya eda ho no odi fi efom no odi kan ne so odem otwitwa no ma ye nua be ma ba ko no ebo ya mane a ono etire mo okokoto asem ne so no me ade okokodi papa no okọ ne moa etimi kokọbo papa ne na papa yi nso etimi nya ne trade na se nya ono pra de anke ni no nka me kan se hofo enso ha ne bia boga ne mum nyame adoma ne papa no enso eda abrado nko district hospital a ene no ma doctors wo gina ne so ehwe ese papa no nso betimi nya ne trade di na me bi odan de ana odi yi pa le bia boga mate record ye me fancy aposifo ache no na papa ne da hospital a doctor fo ehwe pre ne nkwade amano no ye ne yechi ne bi fra to bia no me nsisi ye tifo aso ene omani ewo ho abusia we ya rehosem a ifimfimfi mantemu kra ye fe ne se tufukrum ye wo asen south abato mpesu aso ewo mfimfim mantemu akokra wadi 65 years ye watene be binka wawo awatene be binka ye abusia na tv no so ne be hwa de ne ba ne tene nsa no so saa tene nan che se waye ne nsasini no wasaso waye ne nansini arehosem koso ya to aswe yasemu abusia ya sako arehosem na yone amade boni kwabna nya akona kwa akodi nkomo afre po ye mantemu na watwena wi de arehosem baba sommu awafo mienu akasakasa ba won montamaja aware mu ntokwa de enim sanya na eba beba so fritetentre ne adama penso na wade mu ntokwa kwa na wadi oba no okunu no ko na enkoda mienu ada won montam enkora no so wo hobi wobi ni mabufu abehya be ma no mu wakum oba no ya e won ma no mienu ntam wo wieye se wonya be ma wato pia fa gyan a wodwane ye abrantie ya kana samini dini abeku hegam na hwemu kire sa nyame ya doma ma posifo akwa akoso no mu se te ya asem na kwa kopie koto kwabra nya kwan ama ne boni asem ne bae odi akire kwabe ma joe ya nuamni aba boye mu nkire mu ai ekwa tena kwesi sai yo minu aba emi se asem we asem a ye nyina yinim se ehunhia ganafo yi pa na asem ne tintini ne tietie wa nyina no ene se abratie abeku hegan a odi nyina abrasem no akasa hwe ne yere anim eku no ewo ne ma wo bra na ne ma mienu ada no sabdam no ekase almost kuma kuso ne mu ewo no akasa ne kura ofiso fe ho breman esiam no wo fifi emantam no emu na sabdam no ekase ne de na bepie mu ewo fijase police command sabdam no kase yi panyifo etotototo na no se be
no kura no betimi ada ne ho adi ewo nsɛm no emu na me no ɛka sɛ ɔne de ne police for etnase ɛma me no ka sɛ ɔmo hyɛ mo hwehwɛ mu ase ɛma obi a yɛbɛka sɛ ɔyɛ eyewitness a no ehu ne ɛkɔɔ so no yɛfrɛ ne sɛ Philip ɔba bɔnte de se ba bɛbɛto edwa na ne nsɛm no Philip akyerɛ mu sɛ ɛbrɛ asɛm no esiiɛ no ɔne ne nipa odi kan a ɔtumi kɔpie mu ɛwɔ ɛdan a na ababaawa yɛfrɛ ne sɛ gift tɛtɛ ɛdɛm wɔ brɛ a ne yɛku no a na ne mma mmienu ɛwɔ dɛm hɔ nom na ɔkyerɛ mu ɛbɔ a ɔbɛwura ɛdɛm hɔ no ohun sɛ abaawa yɛfrɛ sɛ gift ɛtɛtɛ no ɔda ne yɛfo ɛso a na ne nsa ɛbaako ɛda n'akyi na ne nsa ɛtea no nso no na watwa mmienu a na mmienu no nso egu ɛfam na ne ba ne mma no na mmienu ɛna na ɛwɔ dɛm hɔ no na baako ɛda ne nkyɛn a mogya yɛ ne ho nyinaa se tam ɛna baako nso na ɔda akonnwa mu sɛ no osua ɛno nti na ɔno ɛda akonnwa mu a na nea akɔ so kwampo no ɛmi sɛ na ɔnhyɛ da anim na ɛno ɛna ɛyɛ abante fɛ ne sɛ apia ɛkyɛ nsɛm no ɔba bɔ tiri bɛtu dwa ɛkyɛ mu sɛ ɔno no kwampo no na ɔkɔ adwuma ahemate saa berɛ no ɛna onya asante nti hɔ na apɛ ɛna otimi edwa ne yɛ gidigidi otimi ɛkɔɛ no kɔɛ no na kyɛ sɛ sekan dadeɛ kotokuro du paa ɛna na abranteɛ no atimi ɛde twitwitwa na ba no ne ti ne kɔn akyi wɔde twitwitwa ne kɔn akyi nyinaa ama na otimi sɛ mogya na ɛpram no na ɛnya asɛm ketewa koraa na saa bram no ka sɛ na policefoɔ a wɔafigya ase kofoɔ dua hanom ɛne policefoɔ wɔ asikuma efifi mantam na ɔmɔkɔ motoma bɔ ano a me ne wɔka sɛ ɔmatumi akye no na policefoɔ akyire mu a saa bram no ɛka sɛ ne deɛ ɛsɛm kakra a ɛsɛ sɛ ɔmutumi ehu ansa na mpɔn ɔmatumi atabira asɛm no dakɔ piem ɛwɔ asɛmdibea no ɔmo sɛ tumi aka nti Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena ɛda yi no ɛnyɛ nwanwa ɛsɛ abranteɛ yɛfrɛ no sɛ Hagan me no ɛka sɛ no wabɔ mo Hagan me no ka sɛ watumi atwitwa ɔno ankasa ne yere me no ka sɛ odwa ne kɔhyɛ ne kurom ɛfrɛ hɔ sɛ brɛma asiam no yɛde no bɛkɔ akɔpie mu ɛwɔ asɛmdi abia ɛno nti me no ka sɛ ne deɛ abusuafoɔ ɛkyerɛ mu sɛ ɔmo de ɔmo mpɛ hwee na ɔmo paa ne sɛ atrɛntene ne bɛtumi ayɛ adwuma kyɛn ɛbɛyɛ a aberanteɛ a me no ɛka sɛ odi saa anyinabasɛm no yɛbɛtumi ɔmo atwe n'aso na asan so ayɛ suadeɛ ɛde ama abeeku Hagan a watumi atwitwa no akasa ne yere no mo ane wa ma ne bo abusua wei ayama ne boni kwabena nya akɔ ne yɛte ne nkana wo samu a asie ɛwɔ apoye mantamu abusua yɛnyina wei so na anwumre nsɛm ɛbɔbɔ no de bɛso mo no yɛmfa mu nsi na yɛkro no ne yɛte ne sɛ si yɛ ne mo kasa sisi PURC Public Utility Regulatory Commission for the ababetu yenim say 1st February ekono ye light bill ne ye water bill ye tum light bill ne water bill no ye tum efiri eye 1st February fangu ko sura me no so akoso oh petrol ne ya tum nti lo your friend say pet nenso ba famani so water bill ene light bill no ECG ene Ghana water ene so no yenhye sa pomunsuo na yatum omo enya ne yeka no yeti ade no omatum dida omo say electricity omatum 29.96% electricity bill no omatum 29.96% ena water ne say nsuo no omubu ayenom say obi atu abura woni fie nsuo no kra enshada masa oh awrade nyame ebeba so so a munsem bebre eno so omatum 8.3%. Omatum 8.3%. Mo isu de bobo yo. Yanke ka madwen check akrama mo ne yen sore na afei asem de mpani pa da. Omo emetrase ento aso mfuma mo. Yahuza so ame no obutuo o say debt exchange program no kwan bia so. O sink the MPP into opposition. And ye de omo kokora nyeze wo ken agudie de agunbia de sheriff. Agumbia di Sheriff ono so so de biba o say good evening o ya grace yen content why na yen ko ya grace yo ena esikado ketan o di free esikado ketan ne buy ho yo yate koso ya yen ko abusoro so akoyen faseda ama akosua somwa wo hene ni ama crunch sof mami premani ena fei news team ni nyina yada mo ase yensam for panyo Asante Ebo Benedict wono ene dom semu pedi ene akosua ajewa kwade ebo team enimnua ya bo amale bia boga busu yada mo ase ema mo moniti enyado na me ko de menua pani baako na na poku e car dealer e wo TUC junction na na poku e car dealer e wo TUC junction enra
ɛna nyankopɔn de afe baako ka ne mfie ho enti ne yere ɛne abusua no nyinaa se yɛma no happy birthday nyankopɔn to no nkɔnem na wɔnom mo ano no nkuta abusua no sɛ yɛ ama yɛn na poku ka dila wɔ TUC janshi noma de Oma wi no Ufrika na asem peri pa fo ba nyame admo wo china en na de chie so se sofo ne ho ye ne din se akosu asomo abompa ya ma ne enti se ne ho ye ne din ye benya pa no adi nyame ya admo ede ko na na mama fa we ntwa mutaw doctor was mensa abrakwa wɔkyerɛ sɛ wɔfa taxi efiri poku trading Breman UGC ya ne black diary kan ho din ne yɛ Georgia Association of Educators ɛno na egu soro Georgia Association of Educators wadaroma wabra wɔsi fam wɔ no efrato kanim wɔntumi hunu baabi pɔte a ɛtɔɔyɛ nti wadaroma wɔ sɛ wotwi hyɛn taxi anaasɛ mpo wonamo a akwakohia diary bi eda fam a edi eguso Georgia Association of Educators no wadaroma aya no afre de sia homa so anasa ode mpo fabra Sompa from Sompa TV ya so ame no mo hotel na ntwa so no mo a ye begeni adawase 0245 330 760 0245 330 760 Sebri ya sorso ofoso ba ma na bedwofo wom ayekrado ya boy ya ba Sompa ya boy ya ba Sompa